sɛ Santehene asase so moyɛ campaign biara tene sɛ mode no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Anibere mu paa na yɛwɔ no. Monni kwae sɛ mogyina baabiara pagya NPP flag kɔpem sɛ mode no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Yɛmfa yɛ akonya no mmɛwura amanyɔsɛm mu. Mo ba a mo ani gye sɛ biara party biara ba a wɔde ma yɛn. Sane sɛ monkae sɛ meresan me m'adwene mu no party biara na obetumi aba power a Asante nka wo ho a wobenya Ghana nyinaa. Mo ara monim regions no six sɛ yɛn yɛyi yɛn ani firi baabi a yɛde yɛn ani hwɛ a deɛ mopɛ no monnya. Moannya nso a monhyɛ aseɛ nkɔpɛ bag no nsi hɔ kakraka a mobɛpake no na moma mode bɛkɔ. Asafo Asante ha wɔ ahayefo bi a mo yɛ akorɔmfoɔ mo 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 tumi tɔn asase ma nipa baako mmienu mmiɛnsa di amanfoɔ sika awi amanfoɔ girls awi amanfoɔ yere mo. Saa aberanteɛ Maurice Ampaw no, ɛnyɛ wei nko ara na ɔyɛ. Nice GH. Nice GH. Yo abusuafoɔ ma obi akɔ ababa platform yi so ɛnɛ ne deɛ ɛdi kan mɛsrɛ wo sɛ wobɛmia bell notification no so na wasubscribe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a next time yɛdrɔpe video bi a wo nsa bɛtumi aka bi. Asɛm wei mekan nnora mebɛdrɔpe video na meka kyerɛ mo sɛ sɛdeɛ wontumi nnwumayɛfoɔ yɛ no deɛ ɛde asɛm bɛbrɛ no pɛɛ. Asɛm aba yɛnka nwie na moakɔtena radio so didi nananom atɛm ɛkeka sɛmfo kyerɛ nananom. Ebia video no w'adwene maa so. Hwɛ saa video no, ɛba a yɛbɛtoa so. Ashanti chiefs mo ahemfo na mo Ashanti region a problems ɛne nneɛma a mode yiyi otumfoɔ otumfoɔ kaa brɛ Asafo Asante ha wɔ ahemfo no bi a mo yɛ akorɔmfoɔ mo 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 tumi tɔn asase ma nipa baako mmienu mmiɛnsa. Edi amanfoɔ sika, awi amanfoɔ girls, awi amanfoɔ yere mo. Video na meka wɔ asɛm no. Ɛnura wohu yi lɔya Maurice Ampaw sɛdeɛ ɔsi ɛkeka mu didi nananom atɛm sɛ wɔn fa mmaa ne adeɛ. Asɛm aba yɛn nka nwie. Nsɛm a wɔte radio so a wɔka. Ɔho ɛnyɛ fine. Ɛnyɛ fine. Wote radio ne TV so na wɔkasa. Wo rante na wɔn pa asɛm ɛnyɛ fine. Wɔn sɛ asɛm no baa yi sisi yɛde asɛm abrɛ wontumi ne ntumi appear. Asɛm a wanka deɛ sɛ nka ho hia sɛ wosuro sɛ wobɛ appear before them o. Sisi nsɛm na aba a ayɛ hwanyaa wohu deɛ wonyɛ wo ho yi. Mm. Oh, yɛka nsɛm no bebree nipa no bi nte aseɛ. Wɔn nsɛm a yɛde ba. Wɔn nsɛm a yɛde ba. Yɛnkɔ mmerɛ nananom hyia a wontumi mpanimfoɔ a wɔkɔɔ sɛ nka wɔkɔsrɛ sɛ wontumi yare no. Yɛntie ahemfo no nsɛm a wɔdi kan. Yɛ deɛ ɔdi kan nsɛm a ɔde to dwa no no hmm wodeɛ yɛntie mmra ɔse nka ɛbɛyɛ koraa yɛmba ne NPP koraa mfiri party no mu. Yɛntie mmra. Yɛmba ne NPP mfiri Kumasi. Ae yɛmba ne NPP mfiri Ashanti region baabiara ne Asanteman kɔka biara. Ɛna ɔmo anyɛ campaign biara wɔ baabiara. Yɛntie mmra. Nka me me susu sɛ anka ɛyɛ Nana Koko so ɔmmɛka asɛm no ma yɛnte na mo mo kɔ a mo akɔka akyerɛ no sɛ yɛkɔɛ asɛm a yɛayɛ dɛn yɛateɛ ni na yɛn nso yɛafa ho adwene ne yɛne no deɛ abɛhyia aha n'asɛm baako no no na ama yɛhunu deɛ ayɛ dɛn asie because me na menni hɔ bi makura ase hɔ nso me mentee me deɛ me meba Kumasi na mebɛɛ na mebɛte sɛ yɛhyia na sɛ Ɛɛ, manhyia nso nhyia deɛ a, ɛwɔ sɛ meba. Ɛne ɛwɔ ha. Nti wɔbɛka sɛ nkorɔ me yɛnte seesei yi. Ɛtɔ so bio, ɛɛ, yɛmma obiara mfa yɛ sika nnwa na nka. Ade, yɛwerɛ afi anaa? Yɛwerɛ mfi biribiara. Sɛ obiara yɛ n'adwene sɛ ɔne buroni bɛkɔ apam. Yɛn na yɛkaa sɛ yɛmma yɛne obiara nni yɛn so. Ɛyɛ nokorɛ nso so. Ɛna ɛma yɛnya afahodie. Ɛnnɛ mo werɛ afi, yɛayɛ yie ni. Sɛ ɔmaa yɛ a, me me susu sɛ ne situation no, Baafoɔ Bantama hene a ɔsi Yɛwura Asantehene anan fa nsa to so, yɛ mmie. Ɛtɔ so bio, mo nni kwae sɛ Santehene asase so mo yɛ campaign biara, tene sɛ mo de no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Anibere mu paa na yɛwɔ no. Me deɛ me madwene na meka. Mo nni kwae sɛ mo gyina baabiara ɛpagya NPP flag kɔpem sɛ mo de no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Sɛ wɔnim sɛ asɛm a ɔkaeɛ no nyɛ asɛm bɔne deɛ a, adɛn nti na yɛse ɔmmra na ɔde yadeɛ ayi ne ho ano? Yɛma no naawɔtwe mmienu a, ɛnyɛ yie. Yɛma no naawɔtwe a, ɛnyɛ yie. Ɛɛ, krataa bɛn na ɛda yɛn anim a ne ho sɛ ɛɛ, ɔyare? Yɛtenaa ha no mfe 23 ni. Sɛ obi rebɛsrɛ kwaye a, amanneɛ kwan so no, gye sɛ dɔkta a wɔhwɛ no no ma no krataa ma no di adanseɛ. Enti yɛsɔ mu sɛ ɔyare a, ɛnyɛ dɛn? Ɛnyɛ yie. Asɛm wei, yɛma no nna hɔ ma yɛn wura mfiri aburokyire mfiri South Africa mma. Ɛnneɛ na anka yɛte anom yɛ dɛn? Yawada nko ara. Sɛdeɛ ɔno faa nyansa bɛka kyerɛɛ yɛn sɛ ɔyɛ adeɛ no, yɛn nso so yɛfa nyansa ka kyerɛ no sɛ Yawada ɛyɛ dɛn? Yɛhia no. Na sɛ wamma a, nananom, mesɛ Balfour Wadaroma, momma yɛn kwan ma yɛnka yɛn adwene nkyerɛ no. Momma yɛn kwan ma yɛnka yɛn adwene nkyerɛ no. Me, me, mesu sɛ wɔkɔtena hɔ nom, ɛnyɛ asɛm a na sɛ na anka ɔka kyerɛ Asanteman ni o. Bɔhyɛ bebrebe a moahyɛ yɛn na ɛmmaeɛ no deɛ, ɛnneɛ yɛnka ho asɛm na ɛno na anka akeka. Enti me deɛ, m'adwene na ɛɛ makyerɛ no. Mesrɛ sɛ nka yɛyɛ no saa anka yɛn ani bɛgye. Ba no so wote? Mese nsɛm a ɛbɔ ba no, ɔn, nsɛm a ɛbobɔ ba no, nsɛm a ɛbobɔ ba no, yɛnkɔtie deɛ ɛɛ ɔyɛ ɔhene Otumfoɔ Kyerɛme Nana Kwaku nso so kae. Yɛnkɔtie mu na yɛba a yɛbɛtoa so. Nation Movement na ɛkɔfaa Dombo nom firi Northern People's Party, Akpalo, Volta, eh, Arara Mpɔnsa na ɛmo General Secretary. Sɛ wohu yi, Akyemfoɔ paa no, na bebree a meka ho. United Party no, ɛkɔɔeɛ ansa na yɛhuu sɛ agyina no, na wɔn nyinaa bɛkaa ho. Ɛna yɛyɛɛ nkakra nkakra nkakra. Bafo Koto ɔkɔɔ detention. Nkofɛhene, ɔkɔɔ detention. Ɛ ɛ yɛbrɛ Asante ɛna yɛde Mate Me Ho baeɛ. Because Kwame Nkrumah daadaa yɛn sɛ ɔbɛto kookoo mu antom, yɛse Kwame wantom deɛ a, yɛate yɛn ho. Ɛna UP bɛgyinaeɛ. Ɛno na ɛde mo te hɔ nnɛ yi. Mmerɛ bi baeɛ maa Ghana yɛɛ dinn, obiara ntumi ankasa. Ɛna Akufo Addo ɛ ɛyi ɛ ɛ Adu Boahen dii mo anim kasaa dendendenden. Ɛna Asante ne Ghana man nyinaa sɔreeɛ. Emu na NPP atena bench from 1979, Popular Front Party ɛna Abebe Wagya Nsoroma hoo ɛna Liman faa mu. Ɛno na ɛna mo a ɛdaa hɔ saa ma Akofoɔ bɛpagya baa 2000 a yɛasan akuta mo a ɛna mote wei. Sɛ yɛreka a yɛmfa yɛ akonya no mmɛwuram amanyɔsɛm mu. Mo ba a mo ani gye sɛ biara party biara ba a ɔde ma yɛn. Sane sɛ monkae sɛ meresan me m'adwene mu no party biara na obetumi aba power a Asante nka wo ho a wobenya Ghana nyinaa. Mo ara monim regions no six sɛ yɛn yɛyi yɛn ani firi baabi a yɛde yɛn ani hwɛ a Deɛ mopɛ no monnya, moannya nso a, monhyɛ aseɛ nkɔpɛ baage nsi hɔ kakraka a mobɛpake mo nnoɔma a mode bɛkɔ. Ɛno na yɛmpɛ sɛ ɛba. Enti sɛ yɛka asɛm bi sei na ɛnte saa a, fisɛ yɛwɔ asɛm party ɛtan wɔ mu, NPP wɔ hɔ, CPP wɔ hɔ. Obi nya kasa ketewa bi na ɛtia obi a, ɔbɛtumi agyina so aka asɛm bi, afabricate stories a ɛnyɛ nokorɛ. Bi so ɛbɛkɔ ɛbɛkɔ mu na ɛnyɛ nokorɛ, ebi so ɛbɛkɔ mu na ɛyɛ nokorɛ, bɛyɛ dɛn na yɛahu? Wɔn a wɔbɛka asɛm yi wɔamma. Mpanimfoɔ a ɛbaeɛ, wɔbɛsrɛɛ kwan. Sɛ wosrɛ kwan na abaafoɔ se yɛmfa nto nananom anim a, ne yɛma wɔn gyina hɔ a, yɛn nana ne wɔn deɛ, nanso na sɛ wɔbɛsrɛɛ kwan, nti wɔretena ase atie sɛ akwansrɛ no yɛbɛpene anaa yɛmpene. Na deɛ me meka ne sɛ, Party General Secretary, momma Wɔnte aseɛ sɛ asɛm a wɔaka no ɛnam mframa mu. Na Asantefoɔ mma no, Kɔtɔkɔfoɔ paa Asante kra te wɔn mu no, sɛ woka asɛm bi ma no bɛfa Kyeame ne Abayiwa ho deɛ a, na Asante yɛ awo so. Nti wɔmma no nkyɛ. Sɛ ɛbɛyɛ a ɛnte saa no, yɛbɛsɔ ano ntɛm. na yɛaka akɔ abɔnten ama obiara ate sɛ asɛm no a yɛkaeɛ no, na ɛnte saa. Sɛ ɛte saa nso a, na deɛ ɔbɛba abɛka nso, yɛagyina so aka akɔ abɔnten. Ɛno na yɛmpɛ sɛ ɛkyɛ, ɛfiri sɛ ne kyɛ paa deɛ, ɛkyɛ a ɛbɛtia mo. Ɛnna deɛ ɛtɔ so bio, saa aberanteɛ Maurice Ampaw no, ɛnyɛ wei nko ara na ɔyɛ. Moyɛ mo amanyɔsɛm no, na ɔwɔ mu dadaada. Ɔka afidie nso kasa gye na sɛ obi a ɔwɔ ha biara nim. Ɔka deɛ ɔka, ɔsan bɛka awaresɛm, ɔka biribiara, ɛnyɛ y'asɛm. Yɛn yɛnim sɛ mmara a buroni de baeɛ na ɛyɛ law no, ɛyɛ LAW, ɛyɛ lie and win. Masan aka, mo paa da a mede ba, mede wo doctrine document bɛba. Sɛ yɛka asɛm na wantwa nkontompo a, yɛde wo bɛtom. Nti lawyer bɛtumi atwa nkontompo adefende wo. Yɛn a, wontumi ntwa nkontompo da. Woahu sɛ wobɛgyina hɔ na woka China ɛka no ara no, obi ka sɛ mmerɛ a yɛde kɔ China, mmerɛ a yɛde ba, ne mmerɛ a yɛde yare. Saa calculations no na yɛyɛeɛ a mobɛhwɛɛ so a mode hyehyɛ amanyɔsɛm no. Woahu sɛ mosuae. Obiara nya position sua, assembly man, unit committee, biribiara, MP, board members ɛkɔ, ambassadorial portfolio, ambassadors, president no ankasa. Yɛyii no nso a ɔyɛ president elect. Gye sɛ president swear in into office say I, I Nana Addo Dankwa Akufo Addo ansa na wayɛ president. Enti nsuaeɛ no a na yɛka ho asɛm no, mo mo sekan na mode suaeɛ no, ɛnyɛ sekan. Yɛ deɛ no, ɛyɛ sunsum na atim. Nti wosɔ mu a, worebɛka ntam de adi nse abɔ wo ho dua. Nti na akye wo ako. Nti woreka asɛm wɔ ha a, na ɛsɛ wohwɛ yie. Maurice Ampaw no, nananom deɛ aka ɛha yɛ ne sɛ. Sɛ aberanteɛ yi a yɛbɔ ne din wontumi, ɔyɛ aberanteɛ, me mfeɛ mu ɔnni me koraa. Mfeɛ mu ɔnni me koraa. Nananom tete bi yɛ nkokorafoɔ, ɛna nananom ɔte a mo a monhu wɔn yie. Akyereden ne ɔprɛmmerɛ ne sebɔ ne agyata na ɛtete hɔ saa no. Obiara wɔ tumi a ɛsi n'akonnwa mu. Nti ɔbɛhyia saa na wobɛgyina ha a, wokasa a na ho woso. Lawyers wɔ yɛn mu, professors bebree, ɔte ne ha a ɔtumi tena hɔ, ɔsɔre bɛgyina ha bɛka sɛ Nana bra dwom na sɛbe agyanan aka ho. Ɛno na ɛma yɛka sɛ Santenhene ne Sikadwa yɛ Sikadwa. Yɛsrɛ mo, tumi a ɛwɔ Asante mu no, nyɛ Asante nko ara na ɛyɛ hene a ebi de amanyɔsɛm de nnoɔma afra mu kasa basabasa. Sɛ kɔba mmerɛ sei a morekɔ abatoɔ a yɛrebɛbɛn afe a ɛto mu aba no a, yɛpɛ sɛ asomdwoeɛ ba Ghana. Yɛmpɛ sɛ yɛnam Asante so na yɛbɛyɛ biribiara de mo abɛtaage yɛ biribiara. Ebi nso te abɔnten pɛ rehwɛ deɛ yɛreka yi na wɔde aka wɔn nsɛm. Ebi nso de pɛ sika. Ɛma yɛhwɛ no wɔ hɔ a hwan nso ma ɔho sika. Ahemfo no bi a wɔn soso no nketenkete bi wɔ sɛbe a bi koraa wɔ hɔ a mo na mo tua wɔn ka. Yɛde yɛn yɛn yɛ tax payers money na etua wɔn ka. A yɛka sɛ yɛ transfer no akɔ vote a yɛde no kɔ ɔkɔ. Otumfoɔ mo ntransfer no da. Monte aseɛ saa? Na mo pɛ nsɛm a, sɛ ɛba no sei a momma fɛpɛ yɛ nyɛ adwuma na ɛnyɛ kama. Ɔno ara nni ha yi deɛ yɛde mede me deɛ si sɛ yɛntumi nka asɛm biara ɛsiane sɛ ɔnkaa biribi ma yɛn nuanom bi hui. Na mmom Maurice Ampaw no Ɔkasa. Ɔkasa a, ɛdu mpɛnpɛnsoɔ bi a, wotumi hu sɛ ɛnyɛ ɔno ara na biribi aba ne nipadua no mu ama abɛtena n'adwene so. Ɔn, system no, heart, ɛyɛ nnoɔma basabasa. Sɛ mind no, obrongota tympanic membrane, mind no, adwene no, obrongata no ankata, ankata heart no so a, na heart no foro kɔ soro a, Ɛkeka nsɛm basabasa. Obiara a ɔde n'akoma nante no, montie no yie, obi a ɔde n'akoma nante, ɔdi nkoguo, na deɛ ɔde n'adwene tena akoma so no, ɔmfiti prɛko pɛ nyɛ nnoɔma basabasa. Ɛbaa no sei a ɔmma mmɛka hwee nkyerɛ nananom no, na wote akyire a wototo boɔ a woka nsɛm kɛseɛ yi, woahu sɛ woresɛe no o. Na monkae deɛ Asante tumi yɛ, na monkae deɛ Maurice Ampaw yɛ. Maurice Ampaw yɛ baako pɛ, ɔne ne yere ne ne mma. Asante yɛ Asante. Ɛhɔ na momfa mo ani nhwɛ. Na mo mmeranteɛ no, mo nso mobɛyɛ amanyɔsɛm a, momma kwan mma obi mmɛsɛe deɛ moaboaboa ano. Sɛ moaboa ano na mopɛ sɛ mode yɛ ade pa deɛ a, momma kwan mma obi nsɛe no. Na momma kwan a, yɛbɛsɛe ne nyinaa. Yɛbɛbɔ deɛ moaboa ano no nyinaa ato agu. Deɛ ɛyɛ na ɛyɛ. Yes, ɛna wakɔ akɔtie aba no, wohu nsɛm a ɔka. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ, sɛ wotie a, ɔse ɛberɛ a wɔyɛ politics no, politics no NPP no, Ashanti region na ɛkura NPP mu ara no, wɔn mbu adeɛ. Nananom mfa wɔn ano nto wɔn asɛm, wɔn yɛ biara wɔpɛ sɛ wɔka fɔrefɔre Asanteman. Mm. Yɛnkɔtie Tumfoɔ Kyeame baako so n'asɛm a ɔde too dwa. Yɛnkɔtie mmra. Yɛba a, yɛbɛtoa so. Sɛ yɛde asɛm, sɛ yɛde asɛm, wɔbɛyiyi n'ano. Na kɔtena ne ɔno ara ne station ɛresa ato ma nananom a yɛrebɛhyia no no. Sɛ yɛde, yɛde, ɛdeɛ bɛn na sɛbe yɛn, yɛne no ahyia aka ho asɛm? Asɛm a yɛn nananom ateɛ ne sɛ, asɛm wei deɛ bra na nipa no ɔkaeɛ no mfa mmɛto, mmɛto animu. Na adanseɛ bi wɔ ho a yɛatie, adanseɛ binom nso a yɛatie. Yɛte saa asɛm yi wie na woyi w'ano na wɔ adanseɛ a wode aba na yɛhunu asɛm no mu nokorɛ. Sɛ ɔde too so a, yɛhunu. Sɛ sɛbe ɔmfa ntoo so so a, yɛhunu. Wei ɛnyɛ asɛm biara sɛ meka fra. Yɛmu nokorɛ na yɛpɛ ahunu. Sɛ wokasa ma ne ti akyea me a, yɛbɛhunu. Woankasa antia kyea me nso a, yɛbɛhunu. Fa sɛ woyɛ Asanteni ba deɛ, ɛsɛ wo ba na ɔbɛyi w'ano. Nti naawɔtwe na naawɔtwe deɛ ne bafo yɛsrɛ wo ma no. Na ne station no nso so, sɛbe ɔmo sɛ station no dea, ɛno nso ara nso ɛsan bɔ no. Ɔne management no nyinaa, Nyame yɛ adom a naawɔtwe sɛ nɛ. Sɛ wɔmaa kwan ma obi bɛtraa ase kasa tiaa sɛbe nananom wɔ ha no, wɔn nso sɛ fam nyinaa yɛkɔhyɛ mu nyinaa na wɔn nso bɛn anim a, na wɔbɛyi ano sɛ deɛ bɛn pɔtee paa na asi a wɔma kwan ma obi bɛtena radio station hɔ ɛkasa nneɛma a ɛmfata de kyerɛ nananom. Wɔbɛyi ano. Bafo, yɛn aboterɛ no, yɛnya no saa. Na sɛ biribi atwa anim hanom a, sɛ biribi a ɛwɔ biara no, bɛkɔ n'awieeɛ. Mede mesrɛ no no. Ɛno nso na wɔatia aba no. Wohwɛ nsɛm no sɛdeɛ ɛsi kɔ no a, yɛse yɛmma wɔn nnawɔtwe, wɔmmɔ mmɔden na wɔmfa wontumi mmra. Ɛnyɛ saa a, wɔbɛto radio station no mu. Mm, wɔbɛto mu. Wɔn asɛm a yɛde ba. Wontumi nsu nsene obiara o. Wontumi. Wonso nsene obiara. So wohu asɛm a wode ba? Ɛnyɛ fine. Kyerɛ ma wontumi. Wei nyɛ asɛm biara a wɔsɛ wodwane dwane anaa bisa. Bra na bɛpa kyɛw na asomdwie mmra. Esiane sɛ woka asɛm a wama nkurɔfoɔ akɔtena TV ne radio so na wɔkasa ɛsɛ rante na nananom sei, nananom ayɛ sei, nananom ayɛ sei. Meanwhile nso yɛka sɛ obiara provide evidence a, woyɛ lawyer o. Lawyer Morris Ampa, woyɛ lawyer. Wonim sɛ yɛde evidence na ɛka nsɛm. Na ɔne mmaa deda. Ɛhefa na wokɔpie nananom sɛ wɔne mmaa deda a wobɛtumi aprove evidence? Ɛnyɛ fine. Ɛnyɛ fine. Yɛnkɔtie Bantamahene asɛm a ɔde twaa toɔ. Na wonim adeɛ baako a ɛyɛ nwanwa ne sɛ, asɛm wei bɛsi biara no, na yɛwura ni hɔ. Odike deɛ baeɛ na yɛwura tu kwan. Bantamahene na ɛgyina mu. Wei so the same thing. Yɛnkɔhwɛ mmra. Yɛba yɛbɛtoa so. Ɔreba no, yɛbɛbɔ no kwaadu no, ɔsɛ ɔyare. Enti yɛka biribi a ɛnyɛ yie. Enti mɛsrɛ nananom sɛ obiara nya aboterɛ sɛ tie biara no ɛbɛba abɛtɔ anim. Na kakra a me mepɛ sɛ meka ne sɛ, yɛ a meka kyerɛ NPP foɔ ne sɛ, Asanteman deɛ, sɛ mode bidie bɛka baabiara ɛnyɛ Asanteman. Ɛfiri sɛ mo biribiara aha na ɛfire. Yɛtie election results a, yɛse o Bantama mae, yɛse ha mae, ɛɛm o, ɛɛ yɛfrɛ no sɛn, Kɔda so mae. Cause yɛnim sɛ ba pɛ, biribiara bɛsesa. Asanteman, aha na mo biribiara wɔ. Nti Asanteman nso deɛ ɔba a, Yɛn wura, ɔyɛ baako pɛ ne Santehene. Na woamfa amfa me so na wode kɔduru hɔ deɛ a, na kyerɛ sɛ wobɔ hye. Na ɛnyɛ adeɛ a yɛn nso yɛbɛma woafa wo ho adi da. Asɛm no deɛ yɛbɛpɛ mu. Yɛpɛ mu na ankɔ yie deɛ a, yɛmma womfa wo ho nni. Enti mpɛn pii no, nkurɔfoɔ tu wɔn fo, tu ministers no fo, tu political appointees no fo sɛ Asantema deɛ wosrɛ wɔn, sɛbe ɛnyɛ wɔn mpo a, anka yɛanya fahodie. Ɛfiri sɛ yɛn yɛ fahodie no ɛbaa 1935, ɛna buroni sɛ monkɔ, moabrɛ. Ɛna mo ara politicians yi mobɛhu yɛn, mobɛhu yɛn wura. Sɛ sɛ wogye pɛ yɛ deɛ mu bɛka mu. Enti twentwɛn so sɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa bɛgye abom. Ɛno na ɛmaa 1957 baeɛ. Sɛ ɛneɛ monim abakɔsɛm no a meka kyerɛ mo nnɛ. Enti Santeman deɛ mma monni ho agorɔ. Mma monni ho agorɔ koraa. Na asɛm a baeɛ yi, adeɛ baako, adeɛ mmienu bi m'ani nnye ho. Na ɛno no ama mahu sɛ asɛm no moafa no tiraa. Deɛ ɛdi kan, wo wontumi asɛm kɛseɛ nte saa ba. Woreba abɛsrɛ kwan a, wose doctor's report nka ho. Na ɛbɛyɛ dɛn asɛm a ɔka no yɛagye adi? Doctor's report nka ho. Yɛn nananom, sɛ ɛba sɛ yɛnte apɔ na yɛntumi mma council a, na yɛrekɔ akɔka akyerɛ yɛn wura, yɛrekɔ akɔsrɛ kwan a, wonkura doctor's report a, wontumi nkɔ yɛn wura anim. Because wo kaa na Chanefo asɔre report wɛn? Ɛno amma. Ɛfiri sɛ ɔno ara no menyɛ sure sɛ ekurom ha a ɔteɛ no obu obi. Na woyi ɛno nso firi hɔ a, wobɛyi. Wobɛyi. Sɛbe asɛm no nyinaa ɛne sɛ ɛɛ obi abɔ wo kwaadu sɛ asɛm asi, yɛntee. Ɛkwan biara so no no no, ɛyɛ sɛ wobɔ mmɔden na woba. Ɛnea wote wheelchair mu mpo no a, woba ame ahu sɛ wote wheelchair mu, ɛnea momma no nkɔ na akyire yi, ne nyinaa yɛnhu. Enti deɛ yɛka kyerɛ wɔn sɛ, General Secretary kɔ na kɔtu ne fo. Na na nka mede rehyɛ Yawada sɛ Yawada ɔmmra. Na Yawada na ɛyɛ saa no, ahu sɛ Akyamefoɔ no di kan ka Yɛwura aboterɛ yɛ a ɔde hwɛ yɛn nyinaa ma nnɛ yi yɛduru baabi a yɛte yi, saa nso na ɛsɛ sɛ yɛma bi ka ho. Enti Adwoada deɛ, kwan biara so yɛhia ne ha. Adwoada, ɔno no ba a, ɔne Maurice Ampaw ɛne entire management of Wontumi. Wɔmmra anim ha. Na afei wɔmmɛkyerɛ deɛ nti a Maurice Ampaw ɔtoto bi ma nananom. Na afei nso management no ma no saa platform no ma no yɛ deɛ ɔyɛ no. Megye di sɛ Santeman mu deɛ nnoɔma bi hɔ a woyɛ a ɛnyɛ yie. Na wɔmmra ha na wɔmmɛkyerɛkyerɛ mu. Nti um, yɛde bɛhyɛ Monday naawɔtwe sɛ nɛ. Mekyerɛ wo sɛ, nsɛm wei nyinaa anka ɛnyɛ nsɛm biara o, nanso wontumi ama kwan ama nsɛm wei nyinaa ɛkɔ so. Mmerɛ wɔ sɛ wobɛtumi ayi ne ho ano. Mmerɛ wɔ hɔ paa, nti hwɛ na wamma no anyɛ nsɛnsɛm bebree ankɔfa asɛm amma ɔno ankasa. Mɛsrɛ, mɛsrɛ paa, mɛsrɛ. Ɛnnɛ ne da a ɛdi kan a mɛsrɛ wo sɛ wobɛmia subscribe button no na wamia notification bell sɛdeɛ ɛbɛyɛ a video bi a ɛbɛdrop biara wobɛyɛ first to get it. Meda ase sɛ wohwɛeɛ. Makra wo.